episode for GC News. Mema Obibia Akwaba. Ahade latest and hot news. Nkwa enamede Bramo. Enuti so nyan subscribe to channel dia bomodi ase obe subscribe. The obe an say obe click the subscribe button. Na wa bele notification. We understand new video be upload no. When the first person I want sa ebe kan sa video. Afi we na wa like video no. Give us a thumbs up. Na fi shema ofoforo so na when you be here na wo hu ensemo ekoso ewo Ghana memu ha afi yenhwe ensemo abeto yepno so yenti sa report ya ababetudwa yenti sansemi usu bemba kan se se NDC me we ni we ya na nyankopon he will cease to be God ontimi nyanyame bio ma wo fa ase abro nye kura so be ka se ewo na tu se wo a wo se NDC ebe we ni no fa o ka beto so ema ayi wo fa se usu bempa kura de o ka che ni se wo ye wo fa ka wo se o titi mu de bo life no obema ndia besi wo nti ka se comfort de wo pa ai na na ayi chama untimi mo na me one day o ka che se kan tum you should shut up. Ya o se de me maka nya de bebem da na eni o mu kan sempa eni o ti o mu radio no so a sebe na se o mu twa mempo akura se o mu asofo bi a o ma asofo no de o maka no in fact na kwense bebre ntino ma me so me yese ne me so me bompa ye tia wo mo me bompa tia MPP no kura de da ho no ma meka me bompa tia wo mo pa me se o mu nyama bebre wo sunsun Obasabia enipa bi na aye obone but party no aso no de woni bi mu ye fine no omo ye obone se party no nyame no mawie dia nyame no mawie a omo challenge de nyame peso ye de ene o se mesoto me wakitia o me minye nyame ba me nyame akoa na sabe Bible say men provoke tifo no ansori entia wo na nsori entia nyame asem no nyame ansori entia ntino papa no ntina ma oba se nyame soso sebi mpledu ason se nyame akasa na honemu no opese mo kire se sebi se mo fight etia de nyame akande ya nyame soso no de nyame akano nyina de nyame waka ende da ho ba me soso no memani gwase atom tinam ka so umbe repoto kra umbe poto de aye poto no kra mo ay lucky no kra no omo na opani bi ase umbe pri wotete wo sa na kra e de wi abato eti we no opani bi kra beda ebe pa o chewni ene ye 40 nkanye sanka 30 oh opani nti next time na ya mo challenge nyankopon asofo bere nyame nko na me ye nyame sofo asofo mo Ghana ha no be papa no asofo me de ni bu ma o mo pa ba anka me de metu Ghana fofo se mesre se aya ma sebe political parties no sebe ti se chama wuntimi mo ne sankrofo no ti se yimo ne sosu be mpa ne abronya mo no nyame nko but misre mo aya mo challenge nyame asofo because so untimi challenge konfo de anya trasa won challenge nya besofo untimi challenge yimam dia trasa won challenge nya besofo because obi a ugino no manyame ana ugino no masunsun ye challenge no sa eno ntino na ma yesu eje bufu ye de osia ye ne brakwa me mpae de me bubitia o mo betai me waki sunsun ne metia o mo papa we kura o mo lucky 40 no kro mutimi pire kro my lucky na o my lucky kra say Asante region kro mutimi nya 66 no kro munya mo no kra no obi na besu obi fi ha yese me dwamanum da me no bi sia me bu ni panedi na His Excellency John Dramani Mahama ebere ba ye watimi na kasa o da bi mintimi ne nkasa ai mintimi ne nkasa mi ankasa no be no kanya ayonkofa pa e wo me ne montem eni boni ani dia me de ma ora despite ne Father Dixon ne bra kwa me wankasa pa
me pese me kasa ewo saa semi ho apart from na me kasa wa yi me kasa ba bia bi even ma so dem kra me nyina nka asem wi ho asem kra bi e ko nkurum je na nyame e na ye nyame usu bempa e na me mpeni mo nyam afri nipa bia ho e dia me hia ne se wo nyame ani mo nyam be daddy ama o man ni nyina hunu se ye wadifo wo man yi mu se de bia me ka se abatu pie no ebeto no Ghana ha opie no betimi atena Ghana konwa so without me usu bempa e wa ho brasie mu me ka without me usu bempa nya se me ye me but said the Elijah kasa me mensuo nto eno nche se Elijah no ya homaso me kasa wa ho brasim me de me nyobia because me papa Victor say eno me papa Bishop Krampuku mo level kra me nuru hokota ntino o hwe Archbishop mo ni asofo mpanifo papa nyinu mbodu papa Ezekwe mu a eni papa Istu na ba enye me tipen no mo kra me ya kwala kra usunsun kra e wo manim na onyankopon no ayesom no your pen or ye. I mean, me kase me abatu pie no be koso o man mu. Obi no betima tena Ghana konwa so without me usu bempa. Me kana ho brase mu. Me kana e hye Awurade die no nyam. Sa no nyame aye me. Awurade frɛ me no e ka me ministry ho. Enti me kana na nyese bia me yiye tu no anase me yahomaso. Bra kwa me obi oba me bia nim se me yahomaso. But ne me kase o kase fidie so me kase wi me kase biem. You be no be frame ya mekasa maso dem kra mi nyina abatu ehu asem bi but na me kind finally obie no mo betimi atena Ghana konwa wesie so nyame adom se mi wusu bempa Awurade amfama amamu bia wo betimi eno de enye yi because me nyina ho emma obie nyame ntwusu no me fa o man yi bi never papa ye no di nkomo ansa na oman abato ebeba so nana wo kase bibi ntino Awurade kura kan kire na ogusu abompa yema MPP amanyuko ba Awurade ka kire se jump sampa bono bo wodne sato obede se he me ba Isaac jai na enya de a abano ebekwa ama MPP amanyuko no ema ukura wo sa kan e waso dem ena hayi anso se so omu di agura ade bi abayen 40% kura wo munya papa de asie eye wo de no na abamu anase na ade no bebamu adada me da se ele me chiao na me chia Reverend Sofamu na me chia Mr. Isaac ni adwumayefo nyina me chia obi aso a wuti okay for medical ya de aseda be Awurade se waboy ho ban na abatui sebe yo tamfo hwehwe senke bepie fimu aba ananka di basa ye kase bi si o man mu no Awurade ayadom ama ne saa odu ya hwere yenuanom kakra bi nkwa nso so mijitum se di otamfo hwehwe ye no enye saa na unya no che dia sida ma Awurade ebe koso a edo man na hyenesa so onkoso nkura o man se be ya basa sakaskayo ensi o man na da bi ebe nya sumdwe shiranka obade e wo Yesu di mu amen papa obusa me a de miminim ene se onyankopon na ovuru nipa yen affairs na eyo nyame no sihene no nyame so no tuhene so read the book of Proverbs Bible class bi also de mo konkoto mo maba bania obechusu enini ama mo de Awurade enu ntino me kitum se nea Awurade ehihye ye ma o man no ena adadi ewo o man no soso ye choosing aye kokromoti ya de ko choose ye no so ase me de onyame ka kire me no ajeso onyame ena choose o man pani John Dramani Mahama amo man Ghana ampa aso ye koto aba no soso a eye ono aso no man na to aba na ma no ti so de hwe Bible mu dia na chese no krese onyankopon ema odifo Samuel esra Solomon
anointed Saul na ohwa enochi Israel ekoto aba na Benjamin abusuaku no na Israel chusu omo chusu mema mu animonyam na omo eto aba na ye Saul na oman eto aba ne ma no sometimes na onyankopon adan Saul edi a kire odifo Samuel amodifo Samuel eno Saul ehia ayi sunsumu akwankyere edi ama Saul ewie ansa na oman no ekwa kuchusu na oman no say chusu the same Saul said onyankopon eyi kire Samuel oma Samuel anointed no nti papa obusa me a edi onyame aka ene di onyame achusu eno na oman no so akochusu ti di onyame aka no eno na abamu papa na obi so beka se de ye trend etie no se obi bedi aban 8 years na wo ye den a oman no ebema wakotena se because omo sa ma anto aso enti obi ti se bi a kanema mpani Yewura Mahama Mills di ni 4 years on so beto aso 4 years next end this enya 8 years enti we nkanye bibia enwonwo bia wote sansem ya etosɛn meno ana minyintum no ta kwan so so say sa baby betna Ghana konye so na oye de oman ne pe na oye de so awurade ani a onyame omfa enadodo mpi dodo ene betire ne obechusu ama oman no me de mijitum say obi di nyamsuro betna Ghana konya so na pepe yo ewie peyo ewo na mamuo mu na wama oman ne nsie pini no mama oman ne nigia enfie wotwe aki oman ne besa pese ye besa masa political party na asa atwa so enti so bi beka se enfie wotwe aban sesa no me ne sa afo no nya adwere sanse ye nyina nim se Dr. Bawumia ekwan bi so no ne nanado ene nyame mo di oman yanim nanso de na odi dwuma no pa ye nana Akufo-Addo enti no afa na nanka na bi de akire ye Dr. Bawumia no odo so person ko man so ne nhwe na ko odo so fa ni new ideas empambra nanka ujitum se the new ideas no eno no so bia na strategy na bebo am man akoso enti Dr. Bawumia de na me nyintum se the president wodi ade mfie wotwe a oman no esesa no da bi sanso ono de afa na ko so oba ba bi di oman nanim sana na ono no ohunu ho nti na omo gidie se on betimi edi nkonim sanse se utie Dr. Bawumia na ni so ade hunu ene ne nsema no woka na utu se etoni pa bebrebe adwenim na nso so yemu se ho se na onyankopɔn pɛ a wo Dr. Bawumia so bedi oman Ghana nim ene sen onyame pɛ ene sen eduru prebia aya mi enyi nyame mfrim enti me meti so bi eka se onyame de ono no on people politics no nyame so politics wa ana mejuro sankrofo na menti o mase sanso obusua akonyampo ana wo gidie san honhom taachiri se de obi etna oman akonya so te se ukuru akonya so mpa hwesene a nananom ye nyankomade efre nananom samafo eye nyankomade amatitibrem kura de ye be free sumafo amomama be kom enema bebribe puru hene no asane ye de na tena kuru akonya so na baba apart from say nyame kire wo ankasa wo ye bibi oh eno de eno kwasem mi ye bibi mom ene sem kasa ma anye bibi a na meboa na de na me ka besusu ne se wo wi a ye beba ho good de na me ka besusu ne se say amamu bia ni hono mo a obi anase leadership bia ni hono mo a sunsumu ntaye akiri ntina na me de me fa ne se te se otumfo otekokoso nyami krum ehene ene bia brakwa musu krum hene akonyo mutete so sebe enye se eya ya ne do mo kwetena so
Edo mo konkonya dem. Aye nyankoma de. Ansa ne edo aba betro ma yakonya kese no so. San say ubeti edomanim. Ubeti ahonhom enim. Ensunsu a eda ukurumu. Ahonhom nyina oba bedi omoso. Eno nti no kai hu se enye osihye ketwa. Ubedi nipa so. Edi ahonhom so. Nja na enye adeketwa. O se fa ne se nyame betwe no ho afiri mu. Dabi sanse ye kuromu nkonya kra ye tena so no ahonhom entwe mu ho afiri mu omo eteki part pa ano tira mu ntimi ntena santia konya so kwa emfo ni kan ntena mu ntimi ntena ukuro akonya so endi ukuro anim bra odi wani kan na beye ntimi nti omo pen ye showding ansa ntena anytime bi onyame chusu leader ken ama ne maya Oma edifo no ebene no ansa enu ntina David ka say Nathan fre Zadok one banaya momfa hono foyem na momfa nkokọ enyankoma de ema me ba Solomon no no eno say udi ma ade enu ntina onyankopon ka che Samuel say fa hono foyem o just family mu na mehu abrantie bi ono ma on na me pese me bene no me ngotira kono so no nya sunsun ya me nyame sunsun no di bedi me mayedi. And without sunsum, you can never lead a nation. And to my and can say, Afibia, a buying sister, and I say, a buying, Ubi Baba Bayer, a buyer, and obey president, I track and yet track a kesa. So I say, to me, a war Ghana, Kunyasono, Yentina, Ghana Kunyasukwa. And Tiamusa who say, why na home, a war or maimu decided. Na ho aso na no nyankopon so atwusu no de onyame atwusu no ono na obe prevailing de onyame atwusu no ono na onyame de o ma ne be hyenensa enti oru apahunya de no oba e wa hodin mu sanse ono de ono akra kan se no ye mate enti afa na no pese di city anoma no na nko mai enso ne hwe no mu mu no so ne papa edua ne mu obetim de abo o mai enti competition we na enough form enyo obi a watena konya ne so and was not a preview with an abedia chili. Ah, or my penny na crack, and so Gidio abedia chili, which no farm, and the bear and abedia chili. How will you good? Oh, who do be so? Ya papa President Kufuti, who dance there. You probably be no who say, oh, you peer, who dimu, and go bit me a deal my so. Now, so you must say, your body a pay, celebrate, and now send your body a pay. Okay, Papa na usu ye bibi na obi busa se enkom se de ka se ba na aba ye nya ho adwuma awurade enu masam de onipa odi na abetimi aya ede aboa na aye bibi nso a ede enti na hia se wo ye bibi na ede be na aye ya nkasa Tama Elia ehyankom no ka se afedie ensuo ebeto. I hear the sound of abundance of rain. Okana ya wan kotrafie okay no one fan san ko she ne damri fam otu anamo bi okoi akotena ba bia okron e no de ni tiri ne na mienu ntem na bible so bompaye pa obompaye eye nyankoma be ansa na osoma na ko ase ko ne ko hwe so hu se mununkum bi apagya ewunsu na gya bra be ka kire me na ko an ko yo bai wo se Yamitifo, men hunu hwe, wase san kobiem, obaya, wen hunu hwe, wase konem prensa so. Ni nyina na odifo Elia wahye nkom no, so still no ye nyankoma de. No oya akwankyere, no oya mpaebo. Osisi obehunu se, niera waka no, adadi, e wo hunhum awie peyo. A confirm, eba manifest, ansa no agya akwankyere. Entino ebra na kwa ne bo be ka kire se afedi odifo be hunu mununkum bi ate sense pie wo ensuo no agya eho no se ene afedi ensuo no beto eho no ka kire Ahab se tumika ko Israel anti se ensuo bebo efiri se ensuo no afedi eduru bra e ba beto na Bible say ensuo no so etoy se odifo ne kan ye no biribi si Bible mu tama Josaphat ene Joram omkodifo Elisha shenkom
na nkobe lesha kan ye besisi kwan so nyina no rakwa me pacho utie de me ti o papa de Elisha kan se besisi kwan so nyina sisi na mistake Joram ye ne se when tu na mu pia na kosen kotu ya aforebo ana mutu wadene hotum komhye no nko aso ntia ne se komhye na bane de ne no ano no awie payo but nkomhye chi ana mutu bi wo ho ansa na Bible say ebra omni Moabite for the ntokwa ne si ani no na omu defeat Moabite for no e Moabite for hine no efa ne ba oni ho no ne ba no e ne bedi na ade e no de ne ba no e sacrifice e burnt offering. The Bible said, and there was great indignation against Israel. I want to know corner Daniel. Etia Israel was soon. Na after Israel honemu. Ama Israel full Daniel. I went to me and Nimua by phone so. Abreu different lectures was shan monko. Na mubedin kunim. I didn't send kunim get any payo. San said Nanko Sanka Juram. Utuana mubi and one pibum. Aya quanchibi. Aya for body be batwan yet. And German comes no enwie payo into D4 shan komwa na wo so kunu mo den a wo so tu na mo bi se be ya nkom se be wie payo na me de wakon ba wo hwe ya o se fo betima asesa no make last example na fe na mo obisa de opese obisa me ebra Israel fo no mu nia Benjamin mo kokun tokwa e wa poma da kan mu en nkom se pie ye o mu gina poma da kan no en nkom se pie se mo nko na obedi kunim e wo mu nua Benjamin afo so o mo koya Benjamin afo na defeat Israel kunkum Israel fo second time mo ba ya o mo san be bomb empire hello papa mpacha o so good second time mo san ba ya no odi fo na san hyenkom e wo apama da kan ho monko na mo bedi nkunim for the second time omukọ ya na Benjamin afọ say defeat wo mo nje mu say ho say ko do di for na hyen kontrol ana onyame abodi for hyen kontrol ana da bi na ko senka Israel fo tu ana mo bi ba Roman 2 eno en after prophetic word direction that you have to do after prophetic word after ta mo nyame ka so mo nko no musu anya san wo ze da bi mbenu ni onyame sa yanko yakoye ya defeat ya kunkum ye ebi 20,000 ebi 18,000 this time there ya nya ne sa mo me mo afore ne ya nya mpaibo ne ya nya akwankyere ansana yakoko no Bible says for ya afore body is offering any burnt offering no mu ye directions after the Bible says for ne defeat Benjamin for no it destroy Benjamin for no kra anunti after prophetic word it do brepia I was so busy Yankopon said you won't come and one no and I was so ye bribi so nyameka say yemi yichira ono eyoko nti yehu bribi san say mo opponent no omo so sutu no mo e wa ho kwaso nti sutu no mo de ne bra kwa me ni kuna say okasema hyenkom nti mawie no ano no I was so ye bribi so me ka say me hyenkom wie no me ye bribi ansa san say na okunu mo den me acho me bo obi bebusa se wono de no e mampania be de akiri decisions ni bebre wa na ye cabinet na e betekie na afena na wono a be so stie no se de na wo kan na waye enti no wono de se na konye boni bia boni bia de onye boni bia na ye mu se hu se na eyu nyame pa na me no na me ye mpaibo ma no in fact me ne ye mpaibo me aso me ye mpaibo bibri anyensem nyina na betimi aka no sebe asafidie so na nyame anim ni me mpaibo mu na Awurade ka chem se minyaye na onu Nyankopon entrusu no enti de me ye nyina no in fact onu nyame oni akiri na onta ye akiri enti minyaye brakwame ho na ma me hu se enyeyi enti me oyonko bi atama omo ba me nchen ede dwantoa ne chopa no omo kosi no so ne bai madam for no me die ni buoma ne pa we friend ka chense opani ade na me ya ma MPP ene Dr. Baumia no ene parliamentarians no ya Awurade simi nyai
me ya radisiminyai more than 8 times and radisiminyai enti ama sese bisuru yam hyehye enti me hu de me ye enti okaso ene nyame nipa me be fie enti oba fie madam fia me kana se mi ye fa ni Mr. Sledge oba fie e ma me ka che ne se opani ade no me ya nyame se minyai ma ya Awurade bom kokko se minyai no nu nyame ntwusu Dr. Bawumia e ma o man Ghana enti bra kwa me sa na ade no ko ye yo enti no enye yawdie bi ene ma me de twen me ho ena me de ko hye nkom da bi because me nwene nkom hye ena me plane se me bu mitirima ko hye nkom but Awurade na clergy ye ko hye aye no ye bompa ma ye papa John Dramani Mahama wona Awurade da ne ho adi a kire me ena wo ka kire me se eye papa John Dramani Mahama ena wo sign do man ahye ne nsa enti onu mom ena onu Awurade pese ofa me so edim pabo tanachi no no na Awurade ya chusu no sabri amomai me de me nyame akoa me nya MPP sofo ena me nya NDC sofo na me nya political party bia sofo ba bia nyame be ka se ho na me nyina no ho na me gyina me so me bre me ho ase me kura na me pese me ka asem no kura e wo ho me nanka me yama jo se nka me ka kire no nko a ba da Awurade kasa chem se dabi me nka mo man ni nyina nti papa me ya me ho hwia na nyi eno kura still me catch you nua Sam George senka be kura nkon kama me o si da bi nanka me de me ye Moses ni Aaron de ni bi sebe onyame kasa kire Moses enam se ofiri se na no nti yenti no anka wo ma Aaron aka ama no but we de se na nyame mpene sa njuru a George ka kire me se nyame difo asem we mintimi nka wa aka wasem nti na ja awo se me amedi asem no tudwa eni se papa amedi asem ko tudwa yi ti de nyame yi kira me nam kai enu kira me ka si so se bibia ntimi nsesa de Awurade adana de akire mi eso no kura ti still me say ye ho bible e ye ho akwankire because me who say wo mu aye no mu ekuntopa no wo makodi wo mu de bana no odin nti no say mesusu Awurade a wakasa kire me no se Awurade kasa kire Israel for no say monko mo bedi nkonim ntinga Israel for no entu na mo bia komu koye no ebia nko message nkugo mimi nim sara ne mani nyina e wo twosemu e sunsumu eno ntina se me hu bribi no se me hu adwuma me ye ena eduru bribi so de we de me ba ho nemu kakra se de MPP fo bi twetwe me ne se de no mpeso mu kire se be nya obia ema se o kai se ayi so kai se wan kasa wo fa ase abo papo uzu bemba e kan se se NDC me we ni we ya na Nyankopon he will cease to be God ontimi nyanyame biu e ma wo fa ase abro nye kura so be ka se e won na tu se wo a wo se NDC e be we ni no fa o ka beto so e ma ayi wo fa ase uzu bemba kura o ka che ni se wo ye wo fa ka wo se o titi mu de bo life no o be ma ndia besi wo nti because nkofo de wo pa ai na na ayi chama untimi mo na me one day oka just kan tum you should shut up oh yeah o se je me ma kan nya de bebem da na eni o mu kan sempa eni o ti o mu radio no so a sebe na se o mu twa me mpo akura se o mu asofo bi a o ma asofo no de o ma kan no in fact na kwense bebre ntino ma me so me yese ne me so me bompa ye tia wo mo me bompa tia MPP no kura de da ho no ma meka me bompa tia wo mo pa me se wo nyama bebre wo sunsun me se wo nyama pa enipa bi na aye obone but party no aso no de woni bi me ye fine no wo ye obone se party no nyame no ma wie ade nyame no ma wie a wo mo challenge de nyame peso ye de ene o se me so me wakitia wo me nyame ba me nyame akoa na sabe Bible say men provoke tifo no ansori entiawo na nsori ntia nyame asem no nyame ansori entiawo ntino papa no ntina ma kobra say
eni amesoso sebi impreduation se nyame akasa na honamu no opese mo kire se sebi mo fight etia de nyame aka de eni amesoso no de nyame aka no nyina de nyame waka ende da ho ba amesoso no memani gwase atom tinam kaso umbe repoto kra umbe repoto poto de aye poto no kra omo aye lucky no kra no omo na opani bi ase ombe pre wotete wo sa na kra e de wi abato eti we no opani bi kra beda ebe pa o chewni e na ye 40 nkanye sa nka 30 opani next time na ya mo challenge nyankopon asofo bere nyame nko na me ye nyame sofo asofo mo Ghana ha no be papa no asofo me de ni bu ma omo pa ba anka me de metu Ghana fofo se mesre se aya ma sebe political parties no sebe ti se chama wuntimi mo ne sankrofo no ti se yimo ne sosu be mpa ne abronya mo no nyame nko but mesre omo aya mo challenge nyame asofo because so untimi challenge konfo de anya trasa won challenge nyame sofo untimi challenge yimam dia trasa won challenge nyame sofo because obi a ugino no ma nyame ana ugino no masunsun ye challenge no sa eno ntino na ma yesu eje bufu ye de osi ye ne brakwa me mpa de me bobitia o mo betai me waki sunsun ne metia o mo papa we kura o ma lucky 40 no kuro mutimi dure kuro ma lucky na o ma lucky kura se Asante region kuro mutimi nya 66 no kuro munya mo no kura no obi na besu o bifi ha yese me dwamanum da me no bishia me bu ni panedi na His Excellency John Dramani Mahama ebre ba ye watimi na kasa o da bi mintimi ne nkasa mi ankasa no be no kanya ayonkofa pa e wo me ne montem eni boni ani dia me de ma ora despite ne Father Dixon ne brakwa me wankasa pa me pese me kasa e wo saa semi ho apart from na me kasa wa yi me nkasa ba bia bi even ma so dem kra me nyina nka asem wi ho asem kra bi e konkurum je ne nyame e na ye nyame usu bempa e na me mpeni mo nyam afri ni pa bia ho e de me hia ne se onyame ni mo nyam be daddy ama o man ni nyina hunu se ye wadifo wo man yi mu se de bia me ka se abatu pie no ebeto no Ghana ha opie no betimi atena Ghana konwa so without me usu bempa e wa ho brasie mu be ka without me usu bempa nya se me ye me but sebe said the ledger ka se me mensuo nto eno nche se ledger no ya homa so me kasa wa ho brasie mu be de me nyo bia because me papa Victor say and me papa Bishop Krampo ko mo level kra me nuru hokota ntino o hwe Archbishop mo ni asofo mpanifo na papa nyinu mboadu papa Ezekiel mu a eni papa student ara na ba enye me tipen no mo kra me ya kwala kra usunsun kra e wo manim na onyankopon no ayesom no yo pe no ye enu ntin me kase me abatu pie no be koso wo man mu obi no betima tena Ghana konwa so without me usu bempa me kana ho brasie mu me kanu e hye Erade die no nyam sa no nyame aye me Erade frɛ me no e ka me ministry ho enti me kan na nyese bia me wiye tu no anase me yahomaso brakwa me obi oba me bia nim se me yahomaso but ne me kasa o kasa fidie so me kasa wi me kasa biem radio bia no oba frɛ me a me kasa maso dem kra me nyina abatu ehu asem biem but ne me kan finally obi no no betimi atena Ghana konwa wesie so nyame adom se me wusu bempa Erade amfama amamu bia wo betimi eno de enye yi because me nyina ho emma obi anyame ntwusu no me fa o man yi bi never papa ansana obetena Ghana konwa so a obedi no kre ama o man no na obehwe o man te se ono ankasa ye frumade no wo hwe ye mpo obi oba obe promises akese ena ba be ye gwe a che so be no ho se on de oba obebo o man no so obetena konwa no so wi a na fei o man no ho do atiafi no enu na Akufo-Addo ye ya mene na ya agene no because no na Akufo-Addo tama na me ba wonche said ye na wo man na ho do
ɛne nkɔmɔ a na me bɔ paa ɛne sɛdeɛ na wa mini so ɔbɛyɛ no na afei duru tɛ mi no asesa wokɔ cabinet meeting koraa na kasa na mpanyinfoɔ so kyerɛ ɔma dwena wo deɛ wo sɛ wo ka obi anka bi deɛ ɔbɛka bi ano no ɛne kwan so obi aka bi asɛ wo na wopɛ sɛ ɔkyekyere nipa ɛde hyɛ amanyɔkuo no ɛmene sɛ amanyɔkuo no take decision sɛ sɛn a wo deɛ wopɛ sɛ deɛ wo nko a wopɛ ɛna wo sɛ obi ayɛ ɛnyɛ ne saa president Kofo bi nyintum sɛ saa na ɔbɛyɛ no nti no MPP foɔ woma hwe ase no mani ngu ase nyina me bilimu na naado because sɛbesɛbe woyɛ leader ɛwɔ sɛ woyɛ osutie ma Awurade a wode tena akonya kɛseɛ no so wonya mɛtena akonya no so deɛ na wo deɛ wo sɛ ɛyɛ nyame the battle is the Lord's na mo sika sɛ mo kosi aso na ma Awurade sika yehu baabi afa baabi a mo kosi aso da mo ko bubu charges for dangu ye ya ɛho no madane swimming pool ntu fi sɛ nyame ɔbɛsan de ɔman ahyɛ mo nsa bi ntu ɔpani media na na do na minim no no nyɔ na ti akonya no so no minim adekodi a happen a ɛba saa sɛ de na do pan wa koma papa wo ɔman ɛne nyama mi hu yɛ pa fa na do ho sɛ na koma papa nti nyame de ne bɛyɛ no ɔbɛtra akonya no so ana na koma no eduru baabi asesan ti le wo sɛ nka nyame ɛfa no so yɛ bɛyɛ hyira nyina ama ne saa na de yɛ asɛm ɛde akasa ɛde akyerɛ Ghana mpanifo yɛsrɛ mo paa yɛsrɛ mo adeɛ no deɛ yɛdeɛ yɛte Ghana ha woyɛ ne yɛ a yɛbɛka woanyɛ ne yɛ so a yɛbɛka nti no bra kwa me ade no deɛ ɛnyɛ obi ne kuma ntwi ɛyɛbu si akɔnɔ de ne tiri agye akyerɛ ma ɔman bi ankɔ yie mo nneɛma bebree ankɔ yie ade bi wɔnom a ɛyɛ funu so ntimi mpɛ sɛ mekasa na sɛ nka me ne ɔmu hyia kokoam anaa me ne ɔmampɛne nanaado anaasɛ ɔmo mu bi hyiam kokoam a ɛna mɛma ɔmo hunu nneɛma pii ɔmo yɛyɛ nti mɛ Nyankopɔn twe no ho firi ɔmo ho nyame twe no ho okay because nneɛma bebree ntwa yie asɛ ɔman no yɛ mo nko a mo dea ɛna asɛ ɔma fɔm ane sɛ agyapadeɛ abusua agyapadeɛ yɛde yɛnyɛ ne saa nti bra kwa me wobusaa me a medeɛ mebɔ mpa yɛ tia ɔmo mu papa meda se pa na eyi video baako a mimun se ye wo aso dem hello ha baba meda sansan no na obekọ no video baako a na nkofo ehwe se wo kan se enya ade a Kristo obema muslim ni na muslim abedi oman so na Kristofo na edoso eti du ba bi minim se wo mo kan se wo asese wo ye tribal baby bra kwa me sa me preaching na omo di o ma dwene fa ho kika saa no enye saa na me pese me kire na me preach na me ka se e wo se majority na it take control na wo hwe osun na wo man mu a Christians na wo majority so hwe em say Christopher ye em say your percentage no wo soro echa asoma hodo na aka ni nyina eno nche se nyame ntimi ntwusu leader emfiri osum fufuru bi mu da bi ba sabri na menu mienu ye wo mi de enam de mi hu ye nti ena ma me preaching me kansa even manka Muslims class manka akonfo asem manka ayi budafo krishnafo manka bibia bat nkrofo bi na omudo madwene ekeka ho na ompeso me chese me se me ma Muslim bia me preaching no kra ma mo Muslim din wum eno ansa me se Christopher namsomfo awo se ya bompaye na onyankopon se wo chusu leader ma oman a on chusu leader nyamsuro woni mu a obeyo sutia merade ntino me the majority ni minority and a example and I made a kasai ampa so wo hwe oman ya a Christopher doso uko Nigeria Muslims do to say Christians and now baby any said yet nti papa nka me ka yanka me nka bone but amanfo edman wa kwesise me ka say Muslim friends ni kwase to aba Muslim man kasa enya no kwesa mate papa ne mame na wase anope na me se nyampa so ma na me su isha me das on shira won so bye bye papa
Prophet Dr. Isaac Owusu Bempa ono na eda asafo Glorious Word Empower Ministries International. Yo it for winning and someone about beto yep no so make I say so when subscribe ya bomodi I say over subscribe to channel na fi or like the video give us a thumbs up na fi share ma of so na when you be here na hu and someone ekoso e wo Ghana memu ha also betimi a chere wadwen afa ye some way nyira ho e wo comment box ni mu mobati minka bio in my next video. Thanks for watching. Like and share the video. You can also drop your comment. Please don't forget to subscribe. Click on the bell to turn on the notification.